okayfm 101.7. Now, and a message I made him no title ne blessing in disguise. Blessings in disguise. Already your friend Nathaniel Hawthorne. Now we American writer. Na the story be and amedi Asian crime. Already no ye juma wo baby a friend a custom house. Na dak wo fre juma bae na nanim oyebusan kakra asa ne raho. Ena ne yiribusan se medo. Na den na se wabemu obue. Ena o se yeyi medi. Ena oba ne se oh yeyi wadi. Ena oba ne sere ena o se ah. Na obi a yeyi wadie no ayi ena yeyi medie ena wo sere. Wo bra wonim se afi mu aye den na yeyi media na wo se no se de ntia mesere ne se wo benya konya na wo book na da bia wo so pese wo kyro na wonya time enkyro no se na yeyi wadie no wo betimi akyro sa book no ena ne kunu se ah na di ansam na wo kan na menya time na me de be kyro book no se me kyro book na die ne ebedie me no mi ne die ne ebedie ena oba ne semira tena se na me nka sem bi enkyro minim se wo ye bema wo pa adwuma wo ye bema wani da ho enti da bia me ware wo be ye mfie dunumuni sa wo boma konhoma bia me de bisie na me de bia to ho sika wo de bema me se me mfa nhwe fie no na me de sika na abia to ho enti me de sika na to ama sika na menya no ebetimi ahye afe na se from January to December sa sika na menya no ebetimi ahye ebetimi etua ye bills amaye ebetimi etua ye masuku fees ena bema no si se ma ware obanyansafo na yire ne friend Sapphire na Sapphire no asechire ne se wisdom na ebi so kan Sophia ebi so kan wisdom na yire Sophia yi asem na woka kire ne kunu no ebra bema na bamu oburu no dwensa brabo ne yema nyina ye basa no saa bre no enkranhye bi a wode ema ne kunu no ema ne kunu no enkanya bi ebae na magina so de ama wofutuo se menua ba se ebi a wo kunu fra adwuma ba na abamubu aba eniema ankose de osi ba ya no wano asem te sei wano asem ma ne hunu se failure no enye final ana emma na bamumu na medo ebeye yi ana oba warefo nyansafo bia yete se Sophia ana Sophia se de osi ye ni kunu na wo kan se medo we na asie ne nkyere se abrabo abawiye me wo gidie se wo ye bema wo pa adwuma onyame bebie kwan foforo ama wo enti esese ye nkranhye ebre bia wo behia wo bi se ye wo kunu na sa wo yere na bia bibia to no ewuo bi asi wahwere bibi no enye ho no na wo beka san se mekan ye tufo wontie eyese ye wadie da bi enkyere maturity eno nkyere se wonyini menua ba wo ye boafo be ma no wo ne life mu se wo be hye ne nkran na waboa no wo bai se adwuma bi wo ho nti ena nyame gi wudi se wo wo be ma ne life mu obetimi akenya no enti ebere bia be ma ne beko abrabo no ho ekukuhyiase wom eniema mu odin wom enti se wo hia wo bia woni bibia wo de be ma no a ma wano asem nye de abrabo no emu odin wo bi wo ha wonam ho no wadresse kwa wanam ho wadresse kwa na bemu obu ene wonam ho no eni da so bia ni ba bia enti se wonso kohia no na wo anya bibi papa bia ma no a ene menkasa se wonya bibi papa ma wo bia ene menkasa efi se asem afiri wonu mu ba na yete se Sophia se de osi eyeye no na wo hye ne krunkran ebra yeyi na die wo ma ne kru ne hu se wo ye genius be ma ne hu se bo ye fail hu se he wo be ma mu me gi wodi wo betimi aye ne ma kese kese he we entwa to wo book no wo betimi akyero be kyero book no ena adesua ba ko etoso mienu ne se oba no ne nyansa wonya ne ma ye hu se ewiase de ye nya ne ye ni nyina efi se ebre esesa enti enne wadwuma na wo ye ne mibusa se sen na wo de to ho kakra ben na wo save de to se daachi bi mposi ye media metimi anya hotoso wonim se obey wo ye housewife no a ne kunu bona konhoma no wani ni nyina o na be ma ne kase twi ni ho wotimi de sika to for 15 good years ye ni kunu na die no se be ma sika na da ho no ebetimi ahye the whole year enketenkete na me de to ho no enno ene ne de be hwe ye ho na ebi mpo a wapebre de apadwuma ana wo de ye bibi nti bi buta wo se enne na mu ode enne na wo wadwuma bi a wo ye sika no wo di ni nyina anase wo de bisie esese wo ye oba anase be manyansafo a wo dwene konkan wo dwene hwedaache efise ebre esesa there are seasons and times in life na be mai betro ne nwoma no eyidie na chi na ne yere na sika kakra wo ho no otimi betro book bi a book ne ye friend no The Scarlet Letter sa book no be ye the masterpiece ebe ye chese best selling book ema ye to book no ma fe be mai
wɔsan bɛsii ne dadam enti adeɛ no wɔnim sɛ ɛyɛ abamubuo adeɛ no wɔnim sɛ n'abrabɔ aba awieyɛ no sɛ na ɛyɛ biribi na Nyankopɔn di pia no de akɔ baabi foforɔ me nua bɛma me nua ba a wotie me menim deɛ bad news bi a wateɛ menim asɛm bi a yɛaka nkyerɛ na sɛ yidie bi ɛba yɛ COVID-19 abrɛ so menim wadamfo bi a ayi wo ama menim wo yiri bi agya wo na sɛ wo kunu bi agya wo menim wo sika bi ahye ɛna me wɔ hɔ a meka kyerɛ wo sɛ saa deɛ no ebetimi aba sɛ ɛno ne nyina so a wonyame de bepia wo ɛma wɔtimi akɔ w'anim enti menhwɛ no ne ɛnyɛ mu hwɛ ne papa mu na kɔ Awurade na sɛ papa baabi a medru ne oyeyi medi wɔ adwuma mu ɛdeɛ na wo pɛ sɛ meyɛ owura yi na yidie mu no ɛna wɔtimi bɛkyerɛ ne nwoma no ɛba yɛma wiase nyina te ne nka ɛma no timi kɔ n'anim a wɔtimi ɛma bibia ɛkɔ yie enti the greatest blessing he received in his life was disguised as a termination notice ne blessing kɛseɛ no nhyira kɛseɛ a wonyaeɛ no egyina sɛ yeyi na di ɛwɔ adwuma mu eti bɛmɛ na ɛtɔda bi a bad news bi aba adeɛ bi a ahyere wɔ no na ɛno na nyame ba bɛgyina so ɛde apagya wɔ eti mɛmma w'ani nkɔ ɛno nko aso mo aba mu mu ɛmoamoa wo ho te sɛ deɛ wo wiase aba wie sɛ wo wɔ nkɔ a na wo wɔ ade sɛ wo nyame anye wo nkɔ mfiri wo nsɛm afi sɛ God is not a God of waste na ɛkyerɛ sɛ blessing bi da hɔ ntia eti busan sɛ Awurade deɛ na wopɛ sɛ mesua firi mu ɛdeɛ na wopɛ sɛ meyɛ ebi a w'adwuma bi ɛsɛ sɛ wo bie na wagya ato hɔ no ministry bi ɛsɛ sɛ woyɛ no ɛbrɛ no aso sɛ woyɛ ɛno nti ɛna w'adwuma abɔ wo no ɛna yɛn nyinaa yɛnhyɛ yɛn ho nkran we have to believe in each other ɛbrɛ wo bi da fam na nya afɛ na nso ba betiatia no so saa brɛ na wode wano asɛm nkranhyɛ bi bɛma nipa no if said there are a lot of people going out there wɔn nenam hɔ a wɔn abɛmu obuo ɛnam abrabɔ mu akukuhwe aseɛ ne nneɛma a wɔn afa mu nti enti blessings in disguise ɛno ɛne message a mede ɛma wo sɛ ɛtɔrɔ bi amframabɔne bi ɛbɛbɔ wo no na ɛkyɛ sɛ saa amframabɔne no ɛpagya wo ɛde wakɔ baabi papa ɛpagya wo ɛde wakɔ wo nhyiram ɛpagya wo ɛtinye sɛ bi a ɛyɛ bɔne ɛyɛ ne papa mu a ɛde ɛda w'anim no ɛbɛyɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ a ɛde bɛhyɛ nyame animonyam wei ɛne motivational message a mede ma wo ɛwɔ adeɛ akyɛ bi adwumadie so meka wo sɛ okay 101.7 FM no waso gu so a wotie ɛwɔ ha yɛ OKFM 101.7